Ɛfa ne dɛn? Wodi bisa. Mefiri mo fie hɔ na ɛbɛn. Mede m'ani kɔhwɛɛ me ara me yɔnko ahenkan. Na wokɔeɛ? Nananom na yɛgyae biribiara de ama wɔn. Deɛ aduru yi deɛ, nananom ara na ɛsɛ gyae ma wɔn. Ahenkan tebea a wɔwɔ mu no, Meka nananom ntam kɛseɛ, ka m'akyi a menhunta sɛ, ɛkwan biara a ɔsɛ mefa so ma ahenkan ho tɔ no no, mɛfa so. Mpo sɛ biribiara wɔ hɔ a ɔsɛ meyɛ a ɛma ahenkan ho tɔ no a, mɛdi saa adwuma no ama ahenkan ho atɔ no. Ahenkan tebea a wɔwɔ mu no, Aboakye, me nua ahenkan, sɛ mpo me nkwa na mede bɛto hɔ na mede agye me nua no nkwa a, mɛyɛ. Ɛfiri sɛ mentumi ntena hɔ saa nyɛ nhwɛhan sɛ ɔmfiri me nsa. Sɛdeɛ mesi dɔ no no, mentumi nhwɛ sɛ biribi nto no. Ɔda hɔ yi, meda a menna. Asɛ me asɛ mehu no sɛ m'adepa bi refiri me ho. Kwan a me mɛfa so ama me nua no ho atɔ no biara, mɛyɛ. Ka w'akoma to wo yam. Hmm? Ka w'akoma to wo yam. Ka w'akoma to wo yam. Kyerɛ sɛ akyiri nko ara wo wo hwɛ wo nua na ɛda hɔ yi hwɛ deɛ wo nua ayɛ wo nua na ɛda awusu yi wosɔre anɔpa a wobɛtena ne nkyɛn na kyerɛ sɛ biribi koraa ni a wo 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 waboa me nan ayɛ no hɔn wogye hɔn na wokɔ wokɔ he. Maame mekɔdi me nkɔmmɔ bi wɔ abɔnten o. Wohyale wokɔdi wo nkɔmmɔ wɔ abɔnten nkɔmmɔ bɛn na akɔdiiɛ nkɔmmɔ papa bɛn paa na wowɔ di a wokɔdi no abɔnten nkɔmmɔ bɛn ah. Maame sɛ ahenkan da hɔ yi, sɛ metena ne nkyɛn a, ɛba saa na me werɛ ahow. Nti ɛba saa na mapue abɔnten akɔtu mpasa kakra sɛ ɛbɛyɛ a mɛyi m'adwene afiri so, maame. Ah, nti kyerɛ sɛ me nko ara na mentena ho na menwene na mengu me bo a? Wo deɛ wokɔ abɔnten sɛdeɛ ɛbɛyɛ a adwendwene biara mmɛda wo so na woakɔdidi wo nkɔmmɔ ara, wowie a na woaba abɛtena me nkyɛn na woabɛmimi w'ani ase kakra na woakɔda. Ɛnyɛ saa? Hwɛ biribi yie, woate? Wote deɛ meka kyerɛ wo? Na deɛ ɛda hɔ no, ɛda yɛn nyinaa yɛda. Ah? N'agya akyini no, metoto m'ani baabiara kyɛ sɛ menhu adɛn a mekɔ kɔdi me nkɔmmɔ. Kɔ na kɔkɔtena ne ho na me deɛ menya kwan kɔyɛ deɛ meyɛ. Yɛsɛ me mewɔ ho adagye a mebɛbɔ wɔ ho. Wohyia no. Adafo. Oh. Ewura. Ɛma apia. Ɔdɛfo, yɛabɛgyina ha simma kakra. Do nsa sum ano a. Me ne Gyasi ne Nifa yɛhwɛ wo. Nana, ɔda ama o, ɔda ama. Nyɛ yɛn na yɛba bɛtu fo ama adwene. Nanso, panyin se kusie, n'abadwafoɔ no ne nyowa. Ɛsɛ kuro yi, ne mpuntuo ne ne fam kɔ nyinaa ne waa. Ti kɛse a ɛso daeɛ pa. Wo anigyeɛ ne w'ahokeka no na ɛbɛma kuro yi atumi apagya. Na sɛ kɔba sɛ woboto saa deɛ a, ɛnneɛ na kuro no nyinaa regye agu. Nana, obiara nim sɛ deɛ asi ɛnyɛ wo mfomsoɔ. Wote wei, Sɛ yɛyi ahemfo a wɔyɛ na wɔn tirim yɛ du a, woanni kan a wobɛtɔ so mmienu. Kurom mma yi, obiara di wo ho adanseɛ. Ɛyɛ nkwanhyia na aba, ɛyɛ san na aba, nanso mpanyin se akyea na emmui. Kyɛ sɛ woka no sei ka no sei, wobɛka kyerɛ sɛ yɛnka nni w'akyiri a, wo se agorɔ na ɛdɛ. Biribi ni asokwa a, kaa bɛkyena ka no yom. Nanso yɛn no, yɛnim sɛ dodoɔ ka sɛ fɔntɔmfrɔm da Kwame Appiah kɔn mu a, yɛse ɛda Bankye kɔn mu. Nanso ɛkɔda Mani kɔn mu a, ɛnna ɛsɛ asɛm aba. Fɔntɔmfrɔm yi a ɛda wo kɔn mu yi a, wobrɛ yi, ɛda yɛ so yɛ kɔn mu. Ɔdɛfoɔ, sɛ woanyɛ a, ɛntɔ sɛ ɛɛ ahenkan nsɔre no, na wo so da hɔ. Na afei wo na wo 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 so wokɔ kɔtwa asuo. Na afei wo so mpafe nam yi, na akɔ yɛ anaa wobae. Nana yɛhia wo. Nana ɔdɛfoɔ yɛhia wo. Yɛhia wo nkwa. Yɛhia w'anigyeɛ. Nana yɛhia w'ahotɔ. Wate? Ɛnyɛ wo nko na aka wɔ. Panyin sɛ ɛka wo nantin a. Na aka ato sɛbi. Hmm. Ka yɛn nyinaa. N'akonten, gyaase ne nifa. Etie o, yɛwura. Asɛm a n'akonten ka nyinaa no, ɛyɛ nokorɛ. Nanso medwene nsɛm bi ho a, ɛnsi so ma me. Ɛne sɛn? Gyidie pɔtee na asi a nananom ntumi nte ho nkyerɛ wɔn akɔmfo nka nkyerɛ me sɛ, Nana sei ne sei ne sei na ebi a asi. Bɛpem saa bere yi, mente hwee. Ato me adwendwene. Meda a menna. Kue ho adwendwene sɛ deɛ woka no. Ɛno nti na ato me adwendwene. Nanso woaka a, masom. Piaw, Deɛ piaw, woaka nyinaa, masom. Piaw. Nananom nhyɛ wo den. Yɛn wura, yɛda ase sɛ deɛ kuro nti aka no, wasom. Esiane sɛ mpanin sɛbe yɛ ara na yɛkaa sɛ, nsuo mmuna kusuu a, na nkyerɛ sɛ sukɔtwea de adeɛ bɛyɛ futukukunini. Ɛtɔ da mpo a futukukunini, nsuo mmuna mpo a, sɛbe mprɛ aduasa, ɔhyɛ ne ho nkuran sɛ sukɔtwea biara a ɛbɛtɔ ne boa no no, ɔde bɛsiesie ne daberɛ. Nti ɔdawuroma, dua pa ne ɛpa no aboɔ. Nananom nka sɛ, na ebia na nananom de resɔ wo ahwɛ na wɔabɔ w'aba so. sunsum mu fam, esiane sɛ wonni hɔnom mma yɛn nko ara, nnua ne ahonhom ahoma a atwa yɛn ho ahyia nyinaa ara. Wote akonnwa so deɛ, wɔn nyinaa nso dan wo. Wadaworoma, nya akokoduro, nya akokoduro me wura, woyɛ kokodurofoɔ dada. Woyɛ kokodurofoɔ dada. Wotɔ ba ha a, yɛn nyinaa yɛbɛbɔ hɔ. Ɛsiane sɛ yɛbɛsi ataataa na wontira. Ɔhene, wei deɛ ɛno ara na ɛyɛ n'akontire ne n'anifa ɛɛ ka sɛ n'anifa wɔn aka no ne wɔn yɛ adwene. Nana, nokwasɛm ne sɛ woyɛ nipa papa. Adeɛ baako a menim sɛ mpanyinfoɔ wɔ kasa bebree bi sɛ nka obi nni agya bɔfoɔ adeɛ nsan di ne ha busuo. Ka nsi sɛ esie. Ah, na wodi ɔbɔfoɔ no ha busuo na bɛyɛ si dɛ ɔbɛkɔ no wanya bi na nka wabrɛ obi. Ɔho. Meka na meka kyerɛ mu sɛ nka nipa papa deɛ adɛn nti na wɔsɛ nka musuo anaasɛ haw bi sei ɛtumi to no. Me wura. Nanso adeɛ baako a mahu no wiase ne sɛ, ɛnyɛ wo papa ne sɛdeɛ wosi yɛ na ɛbɛpamo mmusuo anaasɛ ɛsan bi afiri wo ho. Wiase no anhyehyɛ saa. Enti me wura, akokoɔduro na ɛwɔ sɛ wonya, na mpo wo hemfo, yɛtaa w'akyi yi, Adaworoma, wobɛhyɛ den, yɛhia wo. Wai, kuro biara di wo ho adanseɛ. Oh, minnye nni sɛ ɛyɛ mfomsoɔ kɛseɛ biara sɛ sɛ bi woakum nnipa, woahwie mogya bi agu a ɛsɛ nka wohyia amaneɛ sei. Nanso nnipa papa na adeɛ a yɛato no. Fa hyɛ wo tirim saa, yɛtaa w'akyi. M'Agyase, meda wo ase. Deɛ moaka nyinaa no, masɔ mu. Sɛ deɛ moka no, mɛkyekyere me ho werɛ firi nnɛ rekɔ yi. Na nananom na mede wɔn, meda mo ase. Nyame nhyira mo. Nananom, nnua ne abosom a atwa kuro yi ho ahyia, nsuo ahodoɔ, ahonhom nyinaa bɔ kuro yi ho ban. Ɛba ahenkan. Yenim deɛ ɛfiri soro baeɛ, ɛbɛtee bayerɛ ahoma mu a bayerɛ ntumi ammɔ kɛse. Ɔbaa ahenkan da fam bɛpem nnɛ. Menni aduro nkaa me bɛ yi. Nananom, anyɛ biara me bɛ ayɛ bɔne bi na mennim. Anaa obi de efi bi abɛka m'akonnwa yi na mennim. Nananom, monsi biribi nkyerɛ me. Na me ba yi brɛ. Ɔma mesi apene. Nananom, menim sɛ frɛ a mafrɛ mo nhyiamudie yi, mobɛsi biribi akyerɛ me ama me ba yi anya ne fawohodie. Megye mo di. Megye mo di. Megye mo di. Meda mo ase. N'aba no, menku no, mensɛe no, na mmom mede ne klɛ kɔhyɛ kwaebiretuo no mu. Baabi a kane wɔn nananom kɔtenaeɛ no, ɛbɛn mu hɔ, mede kɔ akɔsie dua bi ase, na ɛbɛhwɛ deɛ ɛbɛkɔ hɔ sɛ ɔkɔ akɔfa. Apemɔtwɛ, Nana ba no a ɛgyina ha ka kyerɛ wo sɛ sa no yareɛ no, afei deɛ wode ne kra rekɛhyɛ po kɛseɛ mu. Aberɛ a wo ara wonim sɛ po kɛseɛ mu nnipa nkɔ hɔ, nsan nso mma nkwa mu. Ei! Me, menim nea meyɛ. Ansa na mɛma ɔhene ba ho atɔ no no, mɛkyerɛ ɔhene no nyansa ma no afa amanneɛm ansa na ne ho atɔ no. Me, menyɛ ahonhom a wɔdeda no bi o. Mebɔ me kuro ho ban abere biara. Mo na mogyaagyaa mo ho ma wɔn a, me, me tirim yɛ den. Na ɛyɛ adesuadeɛ ɛma ahemfo no a wɔbɛtena akonnwa so a na wɔagya wɔn adan wɔn ani ama nananom no. Wɔmma yɛn nsa ne aduane nyi apaeɛ biara no. Na fiti nnɛ rekɔ yi, ɔhenkɛseɛ biara bɛtena akonnwa so a, ɔde atu ne ho fo. Me, memfa bɔne nkyɛ. Si mu ɛden. Apemhɔtwɛ, wo deɛ woaka no saa a, yɛate. Ɛfiri sɛ wo, woayɛ wo ho sɛ deɛ ɛbɛka biara wontie. Nti ɛwɔ sɛ yɛfa no saa. Apemhɔtwɛ, ah, m'akoma ntɔ wo. Woayɛ bi a ɛyɛ. Yɛsrɛ wo. Kɔpem sɛ mɛyɛ nea me ho bɛtɔ me no, mengyaa mu ma no nka da. Nti enkosi da bɛn? Enkosi bere a me ho bɛtɔ me. Me wura, w'adaworo o, meda ase, mesrɛ na makasa. Kontire, Nana Gyasi ne Benkum, ɛkame ayɛ sɛ Yɛtenatena mfofo ho ama no adane yɛn kwaeɛ. Esiane sɛ ananse nyinaa na wɔnyini ama ne ho afu, yɛanhwɛ yie anku no a, na ɔbɛdane kyɛmfoɔ na wabɛwe yɛn. Hmm? Anoma yɛsi soro hɔ nom yi a ɛboɔ biara nkɔ hɔ yi, sɛbi ɔbɛgya ne nan agu mpanin so. Meka akɔsi sɛ. Hmm. Yɛhwɛ atɔwrɛnkyɛm yi a, Ɛhyɛ aseɛ kure mu, ɛhyɛ aseɛ nɔfee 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 ara na abɔ awura fidua mu a ahenkan da hɔ yi. Yɛkɔ ɔman kɔmfoɔ hɔ a, ɔse nananom nkasaeɛ. Yɛkɔ ɔman kɔmfoɔ hɔ ɔse nananom nkasaeɛ. Na deɛ ɛtwa me sunu koraa ne sɛ nano yɛ me nko ara mewia me ho sɛ nka mekɔ no hɔ ne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ. Meduru yi, man kɔmfoɔ ada na n'ano ho se nsuo nam ano sɛ ei meka no metumi sɛ na ɔma kɔmfoɔ na ada sei na ɔbɛyɛ dɛn na nananom koraa kasa a wate dwene ho anam sɛ me wura mede bɛto mo anim na kuro yɛ ɛbɛn yɛn yɔn so ɔyɔn no so hɔnom no ɔkɔmfoɔ bi wɔ hɔnom a waben paa frɛ po kɔmfoɔ Nka yɛmmɔ mpin no. Sɛ yɛ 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 abosom na ebi a wɔn ada anaasɛ ebi a wɔatu kwan kakra. Bosom a wɔnnaeɛ deɛ, nka yɛntwe mmɛn no ebi a na ɔno deɛ ɔbɛtumi aka biribi akyerɛ yɛn na yɛahu kwan a yɛbɛfa so ahenkan ne ho bɛsan no anaa benkum meboa. Ɔdɛfoɔ, ɔdɛfoɔ, yɛ ɔdɛfoɔ, me deɛ me ma n'ano nsi, ɔda wo ma. Sɛ kasa kakra. Gyasi, sɛdeɛ Nifa reka no, me ne no yɛ adwene ɛnyɛ yie. Sɛ owia ne ho kɔ kɔmfoɔ hɔ, wia no koraa a wowia wo ho no, ɛnyɛ ne kan no. Yɛmfiri obi awora. Wokɔyɛ adeɛ a, yi n'asotire. Na ɛtia mmienu nana. Honhom mu ni biara a ɔyɛ honhom mu ni papa biara bɛka akyerɛ wo sɛ ɔda awia, ɔnna anadwo. Honhom mu nipa biara a ɔyɛ honhom mu ni nokwafoɔ biara bɛka akyerɛ wo sɛ ɔda awia, ɔnna anadwo. Na woda awia na awia woda na biribi bɛyɛ me anaa Biribi nni hɔ a ɛsie. Deɛ ɛsie si sum anadwo. Ɔdɛfoɔ, akɔmfoɔ a atwa ha ahyia, nkuro ahodoɔ a atwa ha ahyia, nkurotoɔ 27 yi, wɔn nyinaa te kuo. Ekuo no panyini ɛne yɛyɛ man akɔmfoɔ yi. A kyɛ sɛ na waben na yɛnsan tire ho nkɔ nkɔbusa anaafoɔ ɛfiri sɛ ɛhyɛ aseɛ firi tire aboa no bɛporo a ɔporo firi ne ti ɛna ɔde aba ne nan ase. Ewiase adeɛ baako a ɛnyɛ ɛne animtiabuo. So na nipa a yɛne ne te kuro yi mu no wogya ne ho akɔ baabi na na ɛna akyire na asɛm san ato biribi mu a wobɛsan akɔ hɔ anaa ɛna na akɔfa saa aman kɔmfoɔ no abɛyɛ ɔman kɔmfoɔ na te aseɛ sɛ saa aman kɔmfoɔ no ɔnyɛ ɔkɔmfoɔ wɔn nso ɔdan ne hene nana mene ne yɛ adwene a ɛnyɛ yie ɛne ɛkɔntire no ɛma me nse wo sɛ ɛyɛ owu asɛm ne yɛka o ahenka ɔda hɔ no wu asɛm ne yɛka Anka wo dan nti wo se kwan no tene. Saa ne yɛka no. Akora no dɛ ɔno sɛ ɔman kɔmfoɔ wonhu hwee ɔman kɔmfoɔ ebi kora meka sɛ ɔkɔgye adamdeɛ ebi na bi a nananom apaa no. Yɛkɔ fam ne yɛkɔhwɛ baabi foforɔ na hɔ bɛyɛ yie ama yɛn adɛn nti ne yɛnkɔ ne yɛbɛtena ho sɛ ahwɛhwɛ haa. Hwɛ wakɔwe n'akuku ntire na ɛsoso ndaeɛ a ɔmfa mmɛsoɛ yɛ so o. Kwaku tire bɛn? Eh, me wura, ɔdaroma, sɛdeɛ n'akontire ka no, me ne no yɛ adwene. Wo ne no nyɛ adwene sɛn? Me wura, deɛ menim ne sɛ, mpanyin wɔ kasabebuo bi sɛ, nnipa a sɛbi mprɛ aduasa wɔnya a wɔbɛtoto awe no, wɔn na nka agu mfa ne gya ho. Deɛ onim ano bɛbuo. Ɔman kɔmfoɔ yɛɛ dɛn na sɛbi mprɛ aduasa yɛde bɔne kɛseɛ sei ɛbɛtua ne ka? Hwan de bɔne kɛseɛ bɛtua? Adɛn na wogye nnipa ano Na si sɛ bɔne ɛba saa? saa a, yɛfiri n'akyi a, ɛte sɛ deɛ ɛkyerɛ wɔ hɔ no yɛhyɛ kotodwe kyɛ. Akokɔ wɔ hɔ na Apampam na sɛbi ahyɛ ne kyɛ. me wura, me ne n'akontire yɛ adwene sɛ, yɛn man kɔmfoɔ, ɔnim de, ɔnyɛ mfomsoɔ biara. Yɛ, sɛ yɛfiri n'akyi kɔfa kɔmfoɔ foforɔ bi aba a, yɛde bɔne atua ne ka. Wode bɔne atua wɔn ka. Ɛyɛ wo ba. Wo ba na ɛda hɔ. Ɛnyɛ ne ba. Benkum, yɛn wura rekasa. Sɛ ɔno na ne ba da hɔ nti ɔkasa. Oh. Atena nkonnwa. Medi nkan mɛda mo nyinaa ase wɔ mo adwenkyerɛ. Moakyerɛ mo adwene yie paa. Na deɛ menim ne sɛ, kuro yi mu, ɛfiti yɛn mmɔfraase a yɛn nyinaa bɛpem saa bere yi, Wɔn akɔmfoɔ baako pɛ ne anim. Piaw. Ɛyɛ me a mete ha yi. Me wɔfa a nananom too ne nsa frɛɛ no kɔɔ akura bɛdii n'adeɛ no, ɔkaa wɔn akɔmfoɔ ho asɛm kyerɛɛ me. Piaw. Saa berɛ no, na biribi. Yɛn wura kasa nyia no. Bɛko yɛn wura kasa nyia no. Adɛn nti na honhom te saa? Deɛ menim ne sɛ, wɔn akɔmfoɔ yɛ nnipa a wɔka nokorɛ. Ne yiw yɛ ne yiw. Ɛyɛ tuntum a, ɛyɛ tuntum. Ɛyɛ fufuo a, ɛyɛ fufuo. Na mpanimfoɔ se baabi a yɛnim na yɛkɔ. Ɛna kɔmfo bɔne a watena yarefoɔ ho. Ama kɔmfo pa abɛto no mpo. Yɛnyi ne ho. Yɛnyi ne mu. Yɛtumi yi ne mu ma no yɛ yie. Yɛnyi ne mu. Na ɔyɛ nipa bɔnefoɔ. Deɛ meka ma no asie ne sɛ, medan wɔn akɔmfoɔ. N'akyi nni kɔmfoɔ biara bio. Nkɔpem sɛ nananom bɛse biribi akyerɛ no no, ɔyɛ me mma akɔmfoɔ. Mentumi mpa no da biara da. Ano asi. Ɛnɛ sɛ nana mpɛ sɛ ne bɛyɛ ho bɛtɔ no. Nana mpɛ sɛ wɔn ho bɛtɔ no. Ne ho bɛtɔ no. Ne ho bɛtɔ no. Ne ho bɛtɔ. Wote kuro mu, bohu sɛ ne ho atɔ no. Bɛɛbo nsɛm a ɛte sɛ wo. Boni ayɛ. Bɛɛbo nsɛm a ɛte sɛ wo. Kɔmfo bɔne a watena kurom ama kɔmfo pa abɛto no. Owura, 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 nana kasa wie. Yɛ wura kasa. Hey, nana kasa wie. Yɛ wura kasa wie. Nana, wakasa wie. Wɔsi ne kɔmfo baako pɛ na onim no. Twa so. Wate. Woyɛ awura kwa. Wɔn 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 na ɛden. Na nka maso nyɛ den. Adɛn na wanyinya w'anim saa no? Ɛdeɛn asɛm? Ha? Maame, deɛ wode yɛ agye nim no deɛ ɛnyɛ o. Maame, woayɛ bi ɛnyɛ. Nti maame agye nim baa fie anom sɛ nti w'ani ngyeeɛ. Hwɛ adwuma a wɔreyɛ, maame koraa me brɛ so wate. Womma n'ani koraa nka fie hanom sei adɛn? Maame yɛyɛ twa so, twa so, twa so. Agye ne mu baa fie ha no m'ani agye ade ɔsɔre ɔbɔ nnwom ma me sa. Maame sɛ adwuma a yɛyɛ nyinaa ɔna ɛyɛ. Ɛɛ a yɛkaa yɛ wo se wanka asɛm yi kwa. Wote hɔ no berɛ a mebrɛ nyinaa nea ɛkɔ nyina wo nti o. Agye ne mu na meyɛ ne saa no wo nti. Wate sua nyansa. Safua sua nyansa wate na nyansani na ɛwoo wo. Me nyansani a mete hɔ yi me na mewoo wo nti sua nyansa. Di m'anamɔn so. Tie deɛ wɔrekeka. Agye ne mu na wo deɛ wososɔ ne so no. Na wo, ɛbɛyɛ wo nwanwa sɛ wonni mu a. Na ese maame, agyapadeɛ a woreko ho de ama me, agyapadeɛ bebrebe me, mede yɛ dɛn? Memfa nyɛ hwee, nti agye ne maame, ɔbɛgye bi a na ayɛ dɛn? Hey! Me ɔpɛ korɔ a ɔmfa ne nyinaa koraa nkɔ. Ee, me bɛ sɛ woagye me ampa. Hey! Sɛ wonim nyansa baako sei. Wonim nyansa, sua nyansa. Sua nyansa. Wate? Sua nyansa. Agyapadeɛ bebree no, wɔmmɛgye bi nkɔ. Gyama wo yare. Wate? Daakye na me me mekɔ me nsa mankyerɛ no a wobɛwo no a wobɛkyekyɛ ma wo mma. Maame na sɛ ɔno ɔyɛ me nua nti no ɔnya bi a na ayɛ dɛn? Ɔyɛ wo nua. Ɔyɛ wo nua wahu. Me me mete awareɛ no ase na mabrɛ no. Mebrɛ na megu so a mebrɛ no. Mema wɔno no mɛgye agyapadeɛ nkɔ. Ɛse ɔyɛ wo nua. Meka a woatwam a mebɛbɔ w'ano na wode kɛka saa no so. Woate? Maame, m'ani nnye ho. Woyɛ no saa na me werɛ aho. M'ani nnye ho koraa. Ɛna ɛyɛ a fa nsa gu wo ti na bɔ bena. Sɛ wo werɛ aho a, fa nsa gu wo ti na bɔ bena puepuepuepuepue. Woate? Wo gyimii. Wo deɛ nsua nyansa na tena hɔ. Nsua nyansa na tena hɔ. Woyɛ saa na n'ani ayɛ no ya. Enti deɛn? Sɛ ɔnni maame. Ɔnni maame a adɛn? Onni maame a eti deɛ adɛn obi wu a sɛ wiase obiara bɛwu me metu sɛ mɛwu eti ka me na mede kan kɔɔyɛ na nka wo te hɔ na wo bra nka ɛnyɛ no ano no ah. Maame ka ne hyɛ wo yam na gyaa deɛ woyɛ no no. Mentumi nka ne nhyɛ me yam da mentumi nka ne nhyɛ me yam wate ka so firi ha kɔ koraa na medeɛ mekeka nsɛnhu bi ankyerɛ me menka ho anhyɛ me yam wɔyɛ me ba wɔyɛ me ba ɛna maka no ahyɛ me yam. Maame wodi n'ani na sɛ wɔfiri fie hanom sei a, me menyɛ hwee wɔ fie ha o. Ah, wo, ɛmfa me ho. Wonyɛ hwee a, ɛmfa me ho. Mɛdi n'ani ara so ama no akɔ. Wu koraa na ɔbɛwu koraa mpo a, ɔnwu. Ah, maame. Na adɛn sɛ ne, ne nua awu? Ne ne wu no, ɔno ɔwu biara adɛn? Sɛ aka ama ne maame saman na abɛfa no. Abɔ dam wate. Ka so firi akɔ na me deɛ me, me, menya kwan. Medwen adwen papa, menim sɛ wobɛka nyansasɛm bi a asɔre baeɛ, menim sɛ wobɛka nyansasɛm akyerɛ me a, nsɛhuu wei na abɛkeka. Wei yɛ asɛm a wobɛka. Wei yɛ asɛm a wobɛka. Wo deɛ tena hɔ. Hwɛ deɛ wɔrekyerɛ. Sɛ ahenka nea ayɛ n'ani te sɛ. Oh nananom adaworoma, ɛyɛ. Yɛgu so, wɔn akɔmfoɔ ama yɛn aduru a yɛmfa nnware no. Nti nananom gu so, wɔreyɛ. Yɛnim sɛ ɛnkyɛ biribiara bɛyɛ kama. Papa wohu sɛ ahenkan awie mu awɛm kakra o. Oh, yadeɛ deɛ sɛ ɛba prɛko ne nkɔyɛ no yɛ kakra kakra. Ɛna ɛkɔba no sei a, ɛyɛ aboterɛ na ɛwɔ sɛ wonya. Woanto wo bo ase a, wobɛkasa. Papa, oh asɛm a woka yi, ɔman kɔmfoɔ ankasa no, dɛn na ɔyɛ afa ho? Ɔman kɔmfoɔ a menim no no, ɔyɛ adwumaden. Papa no yɛ adwumaden, wohu sɛ Nana Amiyɛ kɔ ne hɔ nom ntoasoɔ ntoasoɔ. Ɔyɛ adwumaden paa, adwuma deɛ papa no yɛ bi. Nanso nananom adeɛ no, ɛyɛ kakra kakra, wontumi nhyɛ wɔn nom, deɛ wɔpɛ na wɔyɛ. Nti deɛ mɛka akyerɛ wo ne sɛ to wo bo. Papa eh. Ɛma no nha wo. Akye o. Yadeɛ ba baako, nanso ne nkɔeɛ no, ɛwɔ kyɛdeɛ mu. Nanso sɛdeɛ ɛteɛ biara no, ɛbɛkɔ. Ahenkan yɛ dehyeɛ, nti biribiara ni a Ɛwɔ sɛ nka nananom ayɛ no dadaada. Obohu no yie sɛ ɔyɛ dehyeɛ wɔ anisoɔ, nanso honhom fam no, ɛyɛ sononko. Nti ka w'akoma, deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ wo ne sɛ, hwee nni hɔ ankasa mmoa no ankotia nananom. Ɛnna nana asɛ ɔnyɛ hwee. Nanso bɛyɛ asɛm foforɔ, mesrɛ wo, nkɔfa asɛm foforɔ mma. Da biara ɔgu so, da biara ɔgu so nso yɛnhu Ɛnna hwee. meka kyerɛ wo sɛ ayaresa, ɛnyɛ prɛko, ɛyɛ ntoboaseɛ. Na woakɔ akɔhwɛ no. Me papa mentumi nkɔ asɛ sɔre wɔ me mu. Sisi a na ɔyɛ yere o. Wɔn abɛbɔ kɔkɔko. Wɔn abɛyɛ nhwɛanimu, nhunanimu. Ame agye nhunanimu no. Nti aberanteɛ no da hɔ sisi a no, wɔn sɛ ɛnya mmɛyɛ wo tiri adeɛ atwa toɔ deɛ, nanso wo kunu no. Nti bɔ ho mmɔden biara a wobɛtumi biara sɛ wobɛkɔhwɛ no. Wokɔ a, w'awerɛ wo ne mu no bɛma ɔhene ahu sɛ wo so koraa no, sɛ wodwene ne ho. Nti bɔ mmɔden biara na yi biribiara firi wo tirim na kɔhwehwɛ no. Menkɔ na ɛha me paa. Kɔ na kɔhwɛ no. Why? Wokɔ a, ɔhene hu w'anim a, ɔbɛhu deɛ sɛ deɛ ato wo kunu ɛha wo nso. Papa waka ne saa mate. Meda ase paa. Ɛyɛ asɛm o. Ɛbɛtwa. Asɛm deɛ saa na ɛhyɛ aseɛ nnɛ so nkyɛ na atwa. Papa monhyɛ na ayi ɔman kɔmfoɔ na ɔnyɛ biribi. Deɛ yɛyɛ biara yɛyɛ o. Da ko bɛyɛ da. Ei, na yɛnhu hwee. Nnora nyinaa yɛakɔ hɔ akɔ hɔ akɔ hɔ akɔ a, ɔba. Wama yɛn wama yɛn akwankyerɛ a yɛyɛ ama no. Nyɛ ahaban yi ara. Sɛ ahaban na ɔde bɛsa ne yadeɛ, na nyɛ ahaban na ɔde bɛsa ne yadeɛ. Deɛ na ɔde bɛsa ne yadeɛ ma no. Ahaban So ko yɛ. ɔyɛ ɔyɛ amammerɛ frɛ nananom na wɔn ba. Wafrɛ. Na ahaban no ara. Ɛɛ wafrɛ. Nti ɛte sɛ nananom na ɛkyerɛ no ahaban no. Hwɛ, nya aboterɛ no ankasa mfom no nkɔfa.